ni aketiapa nebema weni jio sabra boy mutagini binatro suno de unya nebema weni jie aketiapa so kamu Odem Dumienu abo ahaya Sompa 106.5 FM Accra. Sompa 106.5 FM Accra. Premtubra no no. Anu nti premtubra kasia no, sabre de no ede ma wo no. Eye ne etoso mienu kasia no. Ya ewo enada dua imu. Ena ye keka no nyina bom kama. Ghana ha efreti fi besia na afo apoye ne atoye. Emfimfin ne hanoa ba bia junction bia so. Ensam no ye fa bia firi hone ato ne nyina fa wiem wakase kwan so e de amawo na ye kase no a time herbal mixture wo madawroma wono maso asene se yamfa mra wo no sanse wo mo ena se wonum wato waposo ya wo ntimi nnedi malaria na ache wo a unya time herbal mixture ne binom a entempestuously oho betimi atɔ na wakɔ onwuma so nye wono nko a esanse mpani se wo ba akofo we ne nsentimi nkata nyame ani nti haji special local foods awie ya aduane papa nyina afie aya haji ahwa se wo pa aduane papa dia fo ne kiremu wo hatwo atomic kwan so na transition chen ho na akodidi na ayaketuwa bi kura wo bedidi ahwe nkwan ama bibia atimi aye fan ya na de kasa na kira menu awata no ebi abase na bibia atumi aye fan ensu papa abojo nsuo ni awo haw bie ni akire ni awo nonom a ekoyiye pa ede ma wo no eno na me kanfo no nuado ekwan so ede ama wo yetena se ewo Sompa 106.5 FM nkran ha de no sabre kro ye kopie mu asantemantamu akumase Sompa 93.1 waji kasiye e bopete adamfopa radio e wa France ahinkro Paris num wono nso waji kasiye yi to pete manya asem kuma akra Sompa 101.1 e watakwa Sompa 103.3 e watakra de Sompa 106.1 e watachima Sompa 98.9 ene wo sunyan Sompa 90.7 e won kranza ena Sompa 101.3 eno e wodoma doma ho na doma FM 100.7 waji kasiye bopete Kanesiaban radio je kasiye ena Fake Kingdom 106.1 FM eno ewo mankesim wono nso agigum information centers ba pipian komande wo mu nyina je kasiye gbapete sansa Sompa no wa yesa dondon odo ho bɔ no a na dondon asawo me pa choko di koda na so ba bia radio fo ni nyina wo be hunu se Sompa FM ye gina mutu ya musa bela ba ena Facebook no eya Sompa 106.5 FM Accra YouTube ni ya Sompa FM live TikTok nyina ne nam ho me pa cho ya no aba www.sompaonline.com so ensami dodo na agu a wo betime akokenkan bie ye chechire ne bede ne yasane musa eku ha e de agu Sompa TV so live loud and clear ewie yi nsam a ye de di wonto ano na poso bie ene se Aprosifo e watamale wo mo ahyenhwehwemu bi ase efa video bia efa maame bi hu ana sebe woda deja na enkrofo bi edi ne mpabro na yebekọ ensamfoforo mu na apa dentra west mensene no mu ena nine months of akọ yi adwuma bi wo ho a na adwuma wo ne akọye no ado edo so pa ye ne nyina mu nkyiremu ede brewo ewo kase yi eso Saranso ena Ghana Medical Association empenifu eda no edi ababetu dwa se wo mo ayebubo wo mu din ewo reporter Charles Emisewuo no ebetu dwa no wo mahase ma wo mo emwa ebetimi ayeye edi ama wo mu na nsan na Ghana fo bi keka se Ghana School of Law afie entrance exams no nya de ebeba so wo mo ka pani oda no pani former director mpo ene wo kan se no kure sa claims ni nyina wo mo ate na so still entrance exams obaso akomokola wo betro Saranso ena soafo wo hwensa se ensem so ede atudwa ya wo kiremu ese Ghana yakwa yahodo ani enua dua dwumadie no wo mo hyemu kinapa dwumadie bi ekoso eye UN forum ene wo kokasa wase anadwi yante asempa ade chinne no ukopiem woni madwakase mu a sene eja to etise nsuo manfo bebre niama ho aka firefo koye ekodum jano collect nanso ade hye niama a ahwere wo mo no enya asem kuma MP akasa fa ho
Ghana ni bi a wokopie mu e South Africa man mu ebeto odwa se wabra na xenophobic attacks no ekoso no yehu se no trend wo video no mu ane edi ni mpabro no abeto odwa se owura Ibrahim Mahama amanejuma ni abedo jane se aban waba besia be se 120 billion Ghana cedis e the free treasury bill mu 4 months pe ya yewura 2026 no aban na hwie 120 billion eno ya besia o he dan kro betua Yedube Ramanyosemu kakra Guna West NPP amanyokuo no domfrefo ye beto odwa se enura ye koche no some toys ye se besi enne ye hunu baabi a wo hye ye be kwa amanone na amanone nsemu no me ofa se customer a ye PM awo UK no ejagu egu ni chemwa so on resign wo so no for the way wo ba resign ananka enye no ye friend customer no Wei eni afufuro pi ena wie ye de somo seprem to breka siebo e wo Sompa 1 Sompa FM Afei ensamno entremu ankasa eni Aprosifo ye watermale e wo mentifi do mantam no emu ebo amane se wo mo ahyenhwehwemu ase efa arehosem bia esi ya na eye video bia edi atrantwie e wa befo nkrato bia hodo no eso na obi etwa sebe maame bi ana baba wa bi video ya woda deja na wo mo san edi ne mpabra nkrofo bi ede wo mo nsakọ kekan kanoa na enenam social media yi eso na wo hyenkyeremu ya baba wa no ede ba abonten no a wo kyerese no wone abrantie bi na eteka mu na ka na no wo mutim no sabe obi nnim adekoro potia no wo mo ye wo ka nim na emrantie mienu bi nso etwemu wo mu nnim de ba ya emrantie mienu no beben ka no na wo mo twe ababa wa no ene abrantie no esi free ka nim na ababa wa no de sabe wo da adeja na ye twe ni free honom na ne wo mo hya ase so wo mo bobo ababa wa no ne abrantie no nti na wo pacha okra sada wo ma wo mu nja de wo mo ye no ehwa na mrantie ne ba ko twe phone se wo twa video wa bra baba wa no won hye atade anana ne ho eda ho na wo ye sa no ne wo kan ye bia nya de se emrantie ne mienu no wo mu etie de baba wa ne ka na wo se wo nim se abrantie na no ne wo ka nim na we nim betwe wo mu ti ye no ehwa no wo sore ye no wo kohunu emrantie mienu na no wo mu video de ekoso no onim asama wo ka kire wo na emom wo gie di se wo pa bibi ma wo mo hye wo mo ho enti wo no ma ne de ye ntwa ne video ni bi ababa wa ne nkwa ne ye de phone no eto ne so etwa ne video wo mo wie ye ene wo mo sign post video no e wo social media so a na akwakwa ye aniwusam pa na wo kire mu ese victim no ekobo aprosifo amane se sei ena wo mo de aye no na akire kwa wabra no wo pa wo mo kyewo se wo sra wo mo amu entwa video no wo se mrantie ne mu ba ko ka kire ne se so wo mpese video ni beliki abonten na ewiase nyina behunu sebe na daja dia ene wo mo mienu no nso no wo mo ne beda bi ansa na wo mo agai se wo mo record video nyesa video no wo mo delete free phone ni so da ba wa no ampene ene se wo mo epost video no e wo social media no eso na wo se asose ne de wo mo di kan dwane ye esanse na wo mo hunu ba bia wo mo hye nti wo ye na adwene se ne ye wo be hye da ye ne ho te se de wate ase ama wo mo nti ono wo mo di nkomo se eda sei be hia ye nwa ha na ne mo hwehwe no me de be ma mo enti wo yes anu sa time no no abo aprosifo amane e wo asem no ho dada ansa na wo yes ade no enti wo mu kohia na kyese ye che sa emrante nti ye kasa de wo mu boa manhwehwemu no akoso e wo ensem no ho no ma track ehunu ba bia sankrofo no nyina hye e bia nso na afoforo bi nso e wo akira wo mu ka de esi ye no ho a wo mu no yenya ehu wo mu akira kwan a nhwehwemu no beboa ma wo mu so yehunu na ba bia mra ne da no nso wo mu ede ato ho no mene wo kasa ya opie mu awo grosso ano awo apadenja west mansino mu awo mfimfim mantam mu nine months of adwuma yefo a wom kwa adwuma wom akọbọ modern pa ewo habusia sa wo jani en ewo facebook ne so a Sompa 106.5 FM Accra and YouTube no Sompa FM live misro be hwa de ma me sesi a sane papa na bo anwom no Sodom ni Gomora na eja adamu we de ayi galamsefo aluvia manenfo machines na eja adamu ya wo mo hye no se brika na wo mkopie mu ogroso no
na amanfo hye ofin no mu ana wamo yi adwuma denden wamo de nsuo no mu pɛ ana wamo hunu nsuo no sɛ no wamo wura hɔ no wamo wɔ mɔden akye enipa maako edu enum na dunum wamo kye wamo yi wamo kyerɛ sɛ emu ema ɛyɛ nan ɛna mɛma maako edu baako na wamo no Nigeria fo wom Togo fo wom ɛna kyerɛ sɛ wamo aka so na emu kakra saa community members nso kakra ebi hyɛhyɛ ho a wamo no mu nyinaa hyɛ ofin corridor mu a wamo yɛ adwuma na wɔn ma nine months for kwachi wɔ mu yi odi etie wɔn din no beauty siame wɔnya 32 years afei wɔn kora de ofiri dabala ɛna Hasana Mustafa 20 years akwadaa small girl Techiman ɛna wɔn nso firi Favor Agbamazi wɔn yɛ 19 years ofiri sugar kɔpɛ afei Safia Kunusu 35 years wɔn yɛ Togoni Ibrahim Isa wɔn nso yɛ 25 years Wahab Afani 26 years Gilbert Banonkpore wɔn nso yɛ 20 years Hamza Sulemana 17 years wɔn nkɔ suku wɔte galamsey site yɛakye no Kwabena Jibolo wɔn nso 16 years wɔn nso prosefo akye no Francis Kwaku Amuzu wɔn de 25 years Haruna Razak 19 years Bashiru Sulemana 19 years ɛna Nigeria ni bi ɔno yɛ friend Isaac Nigeria ni baako no wɔn kye no ɛna Isaac Eni wɔn nso 21 years ɛne Rashid Salah wɔn nso 21 years ɛsɛ nea wɔn nyini wɔn mu kura na 35 years no wɔn nyina nkwadaa nkoa ɛna wɔn ɛde alluvial mining ɛde awura wɔ finsuo nom ɛna wɔn sɛ no mene wo kasa yi wɔn nneɛma a wɔn kɔ yɛ ɛde kɔ adwuma no deɛ nan mɔsofo atwagya tumu ahye ne nyina ɛna wɔn de wɔn sa tutu wɔn batiri so wɔn kɔ no yɛ sɛ wɔn like say slave trader yɛde wɔn kɔ gu shape mu ɛde wɔn akɔ nkoaso mu ɛna wɔn nam so saa no wɔn nyina yɛ kɔ akɔ fesi mmira no sɛnea yɛsɛ yɛnyɛ galamsey wɔ Ghana ha na wɔn deɛ ɔfinsuo a kane utimi hwɛ mu fa enam akawa ɛwɔ aseɛ no sese wo hwɛ mu kura wo hu mfimfim po no akɔhunu aseɛ wɔn mo sɛ ne saa no sojafoɔ na ɛso wɔn kɔ no wɔn kɔ na sɛ mmara no kɔ bubɔ wɔn a mmara no wɔn akɔ ahye wɔn machines deɛ wɔn machines adwira bee abusua ma yɛmfa wo enwura ensɛm foforɔ emu President Awada Adoktafoɔ Nkabomko Ghana Medical Association Professor Ernest York na wɔde ato dwa sɛ ekuo no wɔn ɛpɛ psychological support sɛ enkyerɛkyerɛ kasakyerɛ yɛ bɛboa nipa adwene apɔmuden fapem na wɔn nyinaa no yɛde ma apɔmuden adwumayɛfo a yɛbɔ wɔn mu din ɛwɔ Professor Ajiman Bedu Akosa ne reporter wɔde ba abɔntene ɛyɛ committee na wɔn te yɛsɛ yɛnyɛ nhwehwɛmu ɛmfanfa ɛkwan yɛ nam so a abrantia no wadi mfihye na duro no nkono yɛ efrɛ no Charles Emisa ya na wɔyɛ engineer wɔhwere ne nkwan yɛ ya nansen mu wɔn de report ne ba he no amanebɔ ne betu odwa no yɛbobɔ apɔmden adwumayɛfoɔ ne bi a na saa brɛ no wɔn wɔ duty a yesusu sɛ wɔn adwuma a wɔn anyɛ ne yie enti ɛne nam so ma abrantia no wɔto nanom ɛwɔ ensie do na wɔkyerɛ mu ɛsɛ ne enti a wɔn de psychological support ɛma saa adwumayɛfoɔ yi sɛbe obi bɛka sɛ a ne yɛbɔ udin wɔ abɔnten a ɛno no dɛn ne bɛyɛ nanso apɔmuden mu deɛ ne ɛwɔ nsunsuanso bɔne bebree ɛwɔ nipa no kora no sɛdeɛ obesi fa hu ne ho ɛne sɛdeɛ adwene no ebesi ayɛ adwuma na wɔsɛ wɔn deɛ wɔn ntia sɛ ebi a bibi esi ne yɛpɛ sɛ yɛkye health worker bi aso ɛwɔ ho san sɛ wanyɛ n'adwuma yie wɔn ntia saa adeɛ no nanso campaign pi no nneɛma bi sɛ eba kora yɛ modin ebi a nkurɔfokuo bɛyɛ ensia ana enson ɛwɔ yaresabea ABCD sei ni no wɔn ayɛ enti yare fɛ wɔn de ama committee a wɔn yɛ nhwehwɛmu no ɛba asotwe bi a ɛwɔ hɔ no yɛde bɛma saa nkurɔfoɔ no na wɔn asɛve wɔn asotwe no na mmom sɛ yɛde saa nkurɔfoɔ no din ɛbɛba bɛto dwa ama Ghanafoɔ nyinaa hunu saa nkurɔfoɔ no deɛ ɛyɛ adeɛ bi a ɛha dwene sɛ empo asotwe a yɛde bɛma wɔn no wɔn gye awie a obi wɔ hɔ no ma ɔba yaresabea hɔ bie mu ne yɛka sɛ kɔnɛkɔ hunu doctor asumasi ana doctor obenten na saa din ni da ne tiri mu a wɔbɛka sɛ wɔkɔkora no a ɛnya ade a wɔbɛpɛ sɛ wɔbɛhunu no ɛnu nti no wɔn deɛ wɔn ka sɛ nka din bobɔ no ɛho nhia nti mmara mu ɛna afei adwene mu nso no wɔn ma saa nkurɔfoɔ nyinaa nkyerɛkyerɛ ne kasakyerɛ nsɛm a Professor Ernest York ɛde to dwa ne bi ni certain individuals have been found potentially culpable and therefore been referred for further investigation by the relevant. So what you risk doing, the approach that we did was that you tag the people. So next time when one, they may be found not guilty and
And even if they do and they've served their sanctions in the camp, patients may be reluctant to go seeing them. Maybe they would have cured or purged themselves of the wrongdoing. Fair enough. We as an association have elected to support them. I'm not saying nobody is guilty, but we have enlisted the support of psychologists or psychiatrists to support them through the process. We are giving them the legal support as well. And then we police the process to make sure that it's fair and it is equitable and it is just. And what she and Professor Editu just say, as a report in a buy, a dear Potiana esi abedwakuo nani so eye enkrofo no a yabubo wo mudino nanso wo kire mu se enye bone na ohaw nankasa ne ye apomuden atena ye ho no enema bebre wo ho no mu a enkoyi saa brei nesese aban no wo hye no wo ye sansiesie ne nyina ewo apomuden atena ye ho no se ye mfidio se yakade se ye den training bi ne de ma health workers ne ade eno nesese aban no hye no wo ye nanso se ye de ni si ankrankra no bi adwuma bi a ankoye so ne ye se no nko an ye beka emfie duachi ono ebeduru ho kra bia no akọ retirement enso saa ohaw no bekoso wo ho asebe ebi enye chawse misade na betwa to ye kọ anim no ye betete niema bi a etisei. I have always used the opportunity to reiterate the fact that if we don't approach it holistically and just focus on the individuals, 10 years time, I'll be on retirement and this issue will rear its ugly head again. So our initial posture was that the findings were unexpected, but it appears the focus were on the individual, and which we think ought to be pointed out. Professor Ernest York wono ena ye president a woda Ghana Medical Association ano nene eni ekuti ye dum ye no kase no nia eto fam say ya na ba bia obi afa bi information centers be say akati ahonwi wo mu nyina afa kase na to apeten sansa some person and wa de afa a company for na sum no amute ne ye no eno ana ogusu awutie no na wansan foforo mu no ena no na ononyan for Roxon Nelson da chair da fiamakpo wadi tuja one majority chief whip and wadi tuja no watch so say kra de ho da montumu na mo amposa mo kwa mokola no montumu na kra na nya de a mo bekwa kwatro entrance exams bia and watch chire mu saa and ya no kra bra wo kana kra ya twin bi egu ahoma no so ma yentie bi mra na chire nkomo yemfa mo answers that the council should be set up as soon as possible, because the council that's going to be the regulatory body to receive the accreditation and verify and accredit. So once the assent was given to them, I'm sure the AG himself, we were there together to have the assent, to witness the assent given. So I'm sure he will put steps in place, measures in place to ensure that the council is immediately constituted, so that they can, and then the Director General will be appointed by under the law. A registrar is also required to be appointed and their deputy, so that the council can function properly to receive accreditation application from the faculties or the law schools, vet them and accredit them. Because the timeline is that by September, the law should be fully implemented. Weye, onimnya for Nelson, Roxon, Eche, da fiamakpo. And I know workers wati. Some man for swam the entrance exam neighbor. Now we crowd you see, unauthorized, unlawful, illegal. Omo de ba, bravo workers here, what church wedding in a go. And no na former director at the Ghana School of Law. Me and offer KWAKU and Asare and watch as a hair. Why ne a chat of Yamako? Ni ya quattro, what the moon July ya one betro. I'm also submitting that it will be called as a lawyer. My understanding is the expression of the one is the exclusion of the other. So if he has expressed a view that under the legal education reform bill that has been signed into law, entrance exam has been abolished. The monopoly of the law school has been taken away, and all that. He has not said anything untoward as far as it will affect the General Legal Council holding an entrance exam into the Ghana school. And no budgetary allocation has been made. Must we as a nation wait for Parliament to discussing the appropriation bill in March or April next year? No, that would be a wrong move. Emrana de amaji atum ai ma pass nanso enkyere se ni manimu ye e na ye adwuma enti July so person okomokola o ye de entrance exams wo betro we aye yera KWAKU and Asare wono aye former director at the Ghana School of Law. Ma yemfa o enkonsem foforo emu omanyi soafo wo hwe nsase
en wo bo ade bobre mu ne pa wo de adom oman onmonyamfo Emmanuel Amakofibua wakwa pie mu wo 21st session United Nations Forum ya wo moye wo yakwaye ahodo so ya adwumadie no nyina ekoso wo UN wo mo headquarters a eno wo New York na ne nkasa emu no wode atu dwa se Ghana eden hyehyɛ ahodo bebre na gu akwamu atu na monwa ebetimi aboa ma yensa ase ahodo ya aseye afei akwaye yatwamu nnua nyina ama ehonsam na kwakwa ebibie wo ho no wo mo hwe no wo ma hye mu kena sade ebeya ebesan akọ sade na etie emre bi a etwamu no na wo se investment ahodo a aban na ye ne hyehyɛ bi a wo mo de ba ye te se Ghana Forest Plantation Strategy eno eka nhyehyɛ no a edikan no ho Forest Investment Program and ano nso de wo de ba ya enuaduadu ekoso yi wo se ye kasa de be ye 30 million enua yedua bi dada na we no kura ye ofa edikan enche wo mo san be pa ofa etoso mienu no hontoma eno so enuadua no eyade ye bekoso pa na wo se ye nsase ne de enuma bebre wo ho no mo a entwe ye wo mebia ne de galamsefo eye ya wo mo de sensas no nanso aban no nso ede hyehyɛ bi gu akwamu a nea asɛe ne nyina no enche ebesan asini dadam. Ghana aligns itself with the priorities of this session and reaffirms its strong commitment to sustainable forest management. In Ghana, we have 10 commitments into concrete action on 3 key global forest goals. First, in the last year alone, through our innovative flagship Tree for Life Restoration Initiative, we mobilize citizens and residents of Ghana, schools, businesses, and communities to plant over 30 million trees through reforestation, enrichment planting, tree on farms, and assisted natural regeneration drives. And we are not stopping there. From 2nd of June this year, at the start of the rains and planting period, we will commence this year's edition to plant additional 30 million trees. Wei swafo wo hwensa se ensem so onmunyamfo Emmanuel Amakofibua. Ye toa kase no so ewo ensem foforo mu na ye bankran pompuni mantamu ha ya. Enu anadwo ewo ni ma dwakase mu ho. Ena ye te so as a smoke alarm no bo pin tempestuously. Ena one more free Ghana National Fire Service. One more bem ni ma ho ne nkrampotam ha nyina. Se one more mra na asem kase asi one ko ya. Akwana nyomwasi kumo eja na eshi sei kumo eja pa ya na eshi na nye jaketwa Ghana National Fire Service for ena anadwo no wo mo boy ebo modin kodum gya no ma me ne wo ka se awie ya ukopie edwem ho a wo mo etontosi nyadoa ene ejenefo wo mo hokora de ne ahye ne oni ho de ene wo mo a ewo enam kakra wo mo so de begu ho na gya no pe wo mba ma ba beto ono kora de ma ade nyina ye nso ebia ye jebidie ensam no akwaya awra hosam pa na first for say anadwo no be say let's say 11:20 ena wo mo ti say obi frɛ wo mo a wo mo dimrika kwahwe ya wo mo duru ho no wo mo koya ne tempestuously eyi gya no efri ho kra ena no pe ya ni onyamfo Baba Ahmed Jamal wo kwa kopie ho won na ye mrahye bedwani ayawaso east ya sa nima ene ma mo bi ne mfafram ho nyina hye ne nanso ya wo suo ma na mo mrahye bedwam wo koya no si na no nko a wo mo to aba ma no anokra manfo twa na chi se kosua na se wo mo aba na ne mpota mu se eja to se ya wantimi nhwe mo kwakora enti wonde wo ka kire wo bibia ne ne ma hye ne ne ho aka bia sabe wansta ne hwe kora no wo no ade posa ne nsam wo so wo mo bia Ghana sika no empim num 5,000 Ghana cedis wo bia nyemfa wasa ne sirim anya hwe wo ya bibia mpre no. This is a serious tragedy that has affected our people. Nima market is one of the biggest in Ghana, and it is an international market because we receive people from all over West Africa. Niger, Nigeria, Burkina, they all come here, and that's why every Wednesday this place is choked. The NADMO people have informed me that they have taken some statistics and done some assessment, and some few people who have been affected, they have given me their list. On my own, I want to offer 5,000 to each of the victims in the interim. Animanimu ye miya mi botom me pese me mamu bia empimunum 5,000 Ghana cedis. Eno ye animanimu ya ni ametimi aye e de aboa mo no. Nanso definitely
aban so betimi aye ne obetimi bia e de aboa ama mo nso so manya kwa hosan kakra na makoma atimi atomoyam onimnyamfo Baba Ahmed Jamal ya wono eye mrasebedwani edema adehye wa ye waso east eno de sa ansem dey ekoto nima adehye no anim Sompa 106.5 FM Accra Suni Premtu Breakfast ye bona ye daso aye kenkan ede ema ye ko ensem foforo emu Ghana anamusini ema South Africa mino eye Owura Benjamin Anani Kwashi na wode atu dwa se businessman Ibrahim Mahama asan aye nyameso ade biem say abranti e freno Emmanuel Akowua Asamoah ye beto dwa se South Africa xenophobic attacks ye course o manfo bi ete o man no emu kire se ama hodo so ade hia Ghana fo eka ho bie wo mo abeje o man na boso ya sebe wo mo ede wo mu kuro no kura na adwuma kura wo mo nya bi nye ahoho no wo ma beje adwuma no nyina nti ebe ye obi yanko ni kuro mu a wo mo koto hye ama hodo ade hie su bi no mu di wo mo empabro ma semi ye kika ya ma mpanifo ahodo mi so be kasati aye no video sa na e trendy e wo social media no Ghana ni ba ko na wono no nanimu da ho dadwa na yehunu akwan ni ya de a ye de eye no no eye Emmanuel Akowua Asamoah no na video no e course no wo kiremu ese ye kasai abrantie no efri South Africa man ni mu aba bedru Ghana ha eye meni da na etoso enum wo ba ye ene ye bisa ne se na wo no eden pa na wo pese wo ye ene wo so South Africa ho de na wo ye adwuma wo saloon bi na saloon no so obotire o se den wo ye no de wo no ankasa ne emom ne yete ne se no wo wonsa no nyuma esanu adwuma wo ye e wo South Africa ho a no wo ye adwuma wo bi saloon enti wo ba ya na Yewura Ibrahim Mahama se a ene wa ba de a ye mo wa atu na wo pese wo mo ye Emmanuel Akowua Asamoah ambassador ene ese na ambassador ben adwuma ne ye de ma no so Ghana fo bebre ne wo amanone ya wo so fa tete ne wo ha obi a etisei emu enti se ne Emmanuel Akowua yi etimi aba asan aba ne kurom no wo se won ka obi ma so nkowu no wo beba Ghana aba ba ye adwuma de ne wo be na ambassador no waboda wuro se ne nyame ama wo no so anida so a nyame ebetimi aye wo bia de a wo fa sa wo ha oni bi mu wa amanone no wo betimi so aye sa de ama no enti Yewura Ibrahim Mahama se wone no edi nkomo ama brante na kyerɛkyerɛ no eniema huduo bi a wo pese wo ye enti wa ye krado se wo beso abrante no asene na emwa bia wo hia se de be ya wo no so no na betimi atintim wo Ghana ha no wo betimi edi ama no Owura Benjamin Anani Kwashi ya wo ye Ghana High Commissioner Emma South Africa wo no ene kyerɛ sa ensemi mu kyerɛ nsemtwerofo. These xenophobic attacks have been happening over the years. Evans, this is not the first time that this is happening. How do we stop it? If we don't take these drastic measures now, it will be something that will keep recurring. And then we'll go talk about it this year, leave it, go talk about it the next year. I think that we have to put a stop to this. And I think that we all have. Well, it's happened across. I don't know the briefing the president has been given, but you and I know it's happening in Cape Town. It's happening. In fact, yesterday when I heard it was happening in Cape Town, I thought Cape Town was a no-go area, because this is where they have a lot of these conferences and people meeting for tourism and other things. I felt they were not going to be welcomed in Cape Town, but they had a demonstration yesterday. The numbers were huge. It's happening in Cape Town, it's happening in Durban, it's happening in Pretoria, it's happening in Johannesburg. So when the president says that isolated, it doesn't actually depict what is. Ene ya yekutie ye Ghana High Commissioner Emma South Africa Mino Owura Benjamin Anani Kwashi. Eno ya asem de eno nti we ya wo kwe se empanin se baabi se ye no na baabi nso ye yie obi nim jonkuku ade be che so na yaka no nyina kama na Ghana aban ena treasury bill no se no target you na target no na ye 181 billion Ghana cedis na so aban atimi akona ni mo akodru 120.2 billion Ghana cedis e wo treasury bill no nko ho ni nyina ne se aban ne se wo ye ni obetumi bia na sebe mpreduasa besia ye bone masa bi o ye bo besia no a ye nse de huna de bia ye de ye timi bo besia ne de tua besia sa de na aban se wo nye nti se treasury bill ho no e no de nani a kire ho de anya hwe no ya na e wo fam kakra e na bio kakra bi e befiri ho ba bia no so do because ye yan ye de ya e ne ye de frefre mu sa eno ana akwa Bank of Ghana wo mo data ya free waba market activity no ade free waba ne nyina no every January ade ba besi March emfimfim ho no na no odene pa atumi se wo mo so red light
ya na ekoye pa afa ba na nim kakra de ba April ho ba bi de ba besie no ene mu gogo kakra nanso ni nyina no keka bomu a na etimi boa pa e ma man Ghana sikasem no etimi gina yie eno na nam so ma ahye hwe man Ghana sikasem so de atoja kire se he wo mo nhyade wo mo mo besia rough eno ya 1 2 empos wo mbeba besia mpokura no a e prudent borrowing and a prudent management and one this can babaye and yasi yankoton fanko we chinchinga yan fanko tonko ye kenke party nya no bi no ne kwakwa ye kra se be ya hombebo man Ghana sikasem ho bra eno enti na wona ebrei eno enti Ghana fo mo da amona musika no eto no ne amutuetue no nyina no ena empo ne amode ma aban sa aban nye nto ho na da chi bosa ba beje de akwa mu nyuma no nya de aban obese no kra ena nya de a wode be ye ba kwagoro medamase ne abiri bi a muhinya musika wode ma de be mamo ena abiri bi anso e wosa aban so fa bi kakra na wode ye adwuma pa ede boa waman no wo be fa no abu hu akonta se ne se ne fata na wode a kire waman no eno nti oya no ho ba a wo de bo waman ne se enkamfo sa aban ne bo nanim ko nanim hia sika de ye adwuma pa no nya de a musika no ebese kwada ma yemfa wo enra manyosemu kakra New Patriotic Party NPP amanyuko no wo mo ba amane se Agona West constituency organizer ya ye friend no David Sando adodo no afre no Sam Toys enra ene ebeto odwa se enkrofo bi akọche no ahye Land Cruiser bi mu na wo mo kọche no hye Land Cruiser mu obi ani bebia wo mo de ne koye ene bone a waye Sam Toys ne da ye Facebook page no so nti unim no abra Sompa 106.5 FM Accra page no so ubehunu enkomo ya ye kan na national organizer domfrefo panyini Emma Manyoko no eye Henry Nana Boache a dodo no afre no Nana bi wono na ekire mu se efiri se womo ete yesa yakoche Sam Toys no wono ankasa ne mpenifo bi womo nante ya wachia ko bambo adwumaku ahodo ampepi womo ta yesa anema we nyina chi obi aso enye womo na ebeche Sam Toys no enti se ye kasa efiri nura no bepem enne Sam Toys no so wo hye he so wadidie so wanya lawyer bi ne nakasa womu enim wo se enura wo beda ba 1 am because no nam CID wo ko ho se womu mfa wo bi ama honom saa wo firi ho wo ko national security ye se enye womo na aba beche no wo ko NIB fo honom womo se enye ho enti no wono ankasa sa ye kasa yi womu nim ba bia Sam Toys no wo no wose Sam Toys sebe wanye obi a ne ho wa asem ukọ ne Facebook page na ahwe niema bi a wo chochoro kra eye normal conversations ya wo bi aka bi nanu ya de ekoso mu dundun kan ya den dum so na aba na niema bi etete sa enti no wo mo hyeda ennim adekro poten ya Sam Toys ya enu nti wo mo be kukuru no hye Land Cruiser no mu a besi ene wo mo hunu ba bia wo mo de na kwenti wo se ekwanya NDC fo wo mo de amanyoko ne mabinu mo efa so no eyade bi a entwe yekura ame no wokasai enim baby owo enora me chinchini enyina BNI force enyomwa CID force enyomwa National Security force enyomwa ebesi anopay we don't know his why about ebesi anopay telling you no me there feel very late by 1 am na number bidru chinchini enyina enim baby obidru enim baby omnafa the senior is here swift no come when the way I didn't see here no he just mentioned say Land Cruiser me no also mukutokuta tu is max is a me John woman tiasie and minim zama brand here pa you can go on his Facebook or on your bia and my look at what is in the news now doom so is back ene ya yekotie ye Henry Nana Boache adodo no afre no Nana bi wono ene ye domfrefo panyini Emma NPP amanyoko no eno sa no otia wanhwe ye kura wanum beton bomoden pa time heba mixture na nonom na watimi atebe adi time heba mixture asem na meka kire wi eye malaria duro wa poso yo yanso so a eyi ni free ho na ho atimi atọ pa time heba mixture bomoden na mo ne na ho na apebito na beboa wa hwe ba bi sa ye ka time kura na adwini ho me se time heba mixture kopebito enya na pharmacy ne heba shops nyina mu na emo mhye ne nso nya mapemfo ba wa makoda nufo na akoda wonya mfinhye adumyenu na emo munya bi to a eya abamode na to time hhd bi ka ho no de me kampanifo aduro wa motemase wonya bi no mu a eboa wasiesie wo ma ne mema ma ne nyina akoboko de amamo no na sense we boost immune system no na ohun atimi atopa wo pedodo no watu aton age numbers 0244 417 669 0244 417 669 na fe onimpani emo ehon enkomo ye toa kase no eso Hobson adoye ena wono
were director of field operations at the United Party for. Kane no now New Patriotic Party was a jai. Wamoniama Wamoya and Mfui, and into a free mukra, or call Alancha Martin, first name for Phantom Movement. And I was so repeated a Kramudi, who said, Abey or Tisui, near maybe a wow, yeah, a year, and until I see a bonabasso. Sandra, what's in pork as you say, value for money, bill, no, one way and what you might cry, read and then, and also, eh, Momiama by a basso, Nanso, Yaka, as well for need be, our my gun and woman in our bang. One Babatina radio is why, oh, yodium, and so Kokoma, Womu soon adaya, value for money, bill, yabe. Nianko kota de 10 cities. No idea bro minus 100 cities when you yebu. Now hopes not I can say. I know most of the ministers are not happy with it, but I can tell you it's a good thing that he has initiated. So coming out with this value for money thing, I think we need to commend the government for that. We have the procurement law. We have a whole establishment that should make sure that all our procurements are in line. No inflated figures. I mean, nobody should breach any law. You cannot just get up and say, oh, I'm going to do this, then you start doing it. So these laws are there. But why is it that every year, Auditor General will come out with various infractions within the sector? It means we are lacking something. Either those in charge are not doing something right, or the law is not all that perfect. So coming out with this value for money thing, I am hoping that they should be able to check and make sure the infractions that we are getting through the procurement authority will not occur. We I hope no. Now mani boy na no ponche cheku. National and international reporter. Honorable MP for Sompa and the Breye. Yanko NDC amanyoko nu emu ewo Adwoa Asare kwaman kese. Abato mpeswaso wo mfimfim mantam no emu wamde kokobo anu odin madom kuma ewo omeyi emrahye bedwafie se ayeyie womunja ese da bia no womne nam koko ofu ahoduo mu se womne akuafo okwa akokasa de afa koko boya ababeto dwai ehu no se free se aban no yes ansa kirae no ewo koko buo mu no ya na dom kuma no yewra no dom prenom womne nam koko ofu mu na koko ofu de nka okwa sebe enya fom anase ebuo bi so anase apata konwa bi ne yepeso atena wamo de wamo ko mo bo mo ho di mu speakers emu microphones so ne kire se ade ebetimi am makasa na duru akire ne asan de plastic chairs ne aso ni nyina agu ahyem ne de akokoko fom hwan na ye weyi wamo ko nso asebe ensem a wamo ka kire koko akuafo no kire se anwanko a wamo tu agu wamo ani nti Adwoa Asare kwaman kese NDC panyina wadan kitahudie ano womo friends emtwerofo enhyiamu na atakora asante wo se de ye na sebe abufu ye na ahikura ne se ohene ya wo empotem honom esando krum enanu se wokokeka nsem bi fa omampani John Domani Mahama ene mrahye bedwani wo empotem honom nyamfo Felix Ofosu kwache kirem se womo ba ye sebe womo nyehute wo mfimfim mantem no se we nyina sebe nokura bia enim wo yo ohene ahweso na di wo hene emfa ho mehyehyehye politics ne sa ne manu no kura wo nimpa sa ohene no wo ye MPP ni big time ya kire se wo ya manyosom na amasabe ye tan ensu krom ha ye se wo yo ohene a wo nya manyosom nti won de wo mo de kokobo okwa amasa ankrofo no se wo mo nya se wo mo dada kokko akuafo krom ha no Ohaw no na aban bi aba na se oyi se ohaw na firi wa awase atoto niema eyie ema eboae ne sasunti ene ya papa Mahama ohwe din se no okonu ohaw aba no ye de begu o mebese de ene ye ntebo ne so kakra na emom ye akoya nim me kire abosumi ya won August September mu wono ye besa ye koko price foforo se time no na niema agina yi a ebo a ode mamo no obepedem time ebo bi a wo bia no se ato na dwama so 200 million mpo a koko okuyani ofaw calculator work mu 70% no ene wode bema koko akuani no ye ba ye no na koko bo na ye de ma mo 36 million no na wo work ne percentage na ye 90% e wo bo na ye 20% NDC aban ne ye fa 10% ne ye makuani no 90% nti ye besere ma me ne ye papa no se NDC ye papa John Dramani Mahama omu koko akuafo nimtia sabe ono nso oye koko akuani na se oye koko akuani a no ntimi mu koko akuafo animtia eno nti no aka se
say cocoa fertilizer or the best free, cocoa scholarship or the beba, cocoa spraying or the beba, cocoa bonus or the beba. Ain't no yang anyone more or manchiano, Mwala Munyadi, and Society Edem. Nana Atakura Asante. Wano NAye NDC Communications Officer Ewo Adwoa Asare Kwaman Kese wakasa wiye yeno mensi krache yo wo empotem ho onmunyamfo Daniel Mensa wodi wono so eka kakra echirechire mu se afe ene bosome en9 mu ni no empuntu nyuma akoso ewo mensi no mu no enya asem ketwa. Just 1 year, and abaya abusuma nan oyiminyamfo Felix Kwacho Fosu ene papa oya owura John Dramani Mahama wani ye wahena Adwoa Asare Kwaman Kese mensini mu say if you asomdwe na erokoye esando kroma ye wahenu ko kakraba shefimfini ho ikwo otse da no owura Felix Kwacho Fosu obedi MP wendi baya abusuma ba asempo ena oya da yefa no mechanized borehole odema oya ikwo wo fa na chidoya oni firi wo ma obakwa oya onsen yame ye owura Felix Kwacho Fosu waye bi wo ho yabakwa Abraman Secondary School owura Felix Kwacho Fosu waye bi ekọ Adwoa Betingwa owura Felix Kwacho Fosu waye bi wo ho ekọ yenukwa wo fa na Edumfa waye bi wo ho ekọ Asebu waye bi wo ho ekọ Abakrampa waye bi Nyamedom waye bi ememie bebre ina owura Felix Kwacho Fosu na papa His Excellency John Dramani Mahama nyina abanu woriye wo yana Adwoa Asare Kwaman Kese mensini na obanedan ina ohenekwan begina yana man Adwoa Asare Kwaman Kese DC onmunyamfo Daniel Mensa wodi ena yete nkan amaniboyi Eric Anan ene to finfinfi mantemu ebai abusia ayedum yenu kase no a live our Facebook no so Sompa 106.5 FM Accra bomoden na join yen wo ho na se woni di ya di kan kopa Hajia special local foods na duane bi to di sesi a na medo be wura homasuamu ni efiri ho ba ebabo yem se pan se wonya Hajia aduane bi di a ema esiesie wo kama Hajia aduane won fast spices sabe fun bi anye Hajia aduane wo de natural spices an wo de ye anu nti ahoden nko a se etwom me patro aduane bi a wo pe me ya na me mpese me bodini wo de wo se ne wo pe no wo kwape wo se ma me maba me pe weni won be ne kama e de ama Hajia special local foods aduane papa fie na kira kwan no e wo hacho atomic kwan ne so wo no a ba bia transition wo no ne nchempe ene wobutuo wo de wonya drum fafra mu ha so pe Hajia wo akoda akora do nsa e be so nsa e de wakoho Hajia special local foods kopa aduane papa ne bidi na ho ento pa ebia na wonti me nko enti unya ya wo munye delivery ma wo yenye delivery guys ne so de nya wo no mo mbeba na aduane no say mo ne froya na ya kan fradeda ba ya o na kwan ne nyentia na no akwa bia so me ka kire o mi shi abrante bi wo Johnson so na wo titi obi aduane ho di adan a na kwan na se ne ye ni ntine me hihye ne ye na wo na ate aduane gum wo na ate aduane gum a me hihye ne ye na kwan so ena wo se me hihye aduane yi Hajia deliveries no mo ntesa delivery guys no wo mo ntesa akora enti gi numbers no 0246 359 921 0246 359 921 and afei 0594 797215 0594 797215 Hajia special local foods aduane papa fie na mo to aduane wo brekwa nsuo nka ho ye ne wo nso de de no o kodi aduane wo ko surprise obi de lunch ko sei wan fa nsuo anka ho na nsuo no de na ade ko se nsuo na emienu pe kasa na chira mineral water ene ne aka no me pacho sanya kasa me pacho me mfa nkwa nya sa wa hwe ye wo to yade sa de amanipa no wadwen mu nyina ya adwene mu fan wo boa nipa no nanso ne yade na ade ama no no CASA ne ya chiro nsuo no ho no kane ne yase wo nsuo a obenom no ye hwe nchen ne wa hwe nchen abenom nkomi hwe se ya chiro CASA kasa na chira mineral water ensu papa ne nie abodwu nsuo dedew ekoye pa kasa lo ma ventures odi nsuo ba ye no wase bra back hospital na chiwa taifa na baji nsuo ni bikotu koton ana sa odi baji bikosi fie baji bikogu fie na ne abusuafo no monom bia na wo pese ya digu ka mu kra de bre wo age numbers no 0206 469 430 0206 469 430 na fe oni yen emo enkomo afe yi wasum na yemfa kase no ento aso ewa ngumesua ensem mo Africa Education Watch for wo mo na ka say Edu Watch and one more say one more hwehwemu bi na busia say oba Facebook ne so a obehu say statistics no e da ho correct pa baby atro no gap to benchmark baby atro no benchmark baby atro actuals baby are qualified and baby so happen say if 2025 capacity and 2026 rejection obehu say atro 92% benchmark and gap to benchmark bi
when you know no be an one tiasia you assume sima ba kope na menkyerɛ wase etew wɔn mo kyerɛ sɛ wɔn mo yɛ hwehwɛmu bi na free senior high school any TVT wɔn mo a awie BCE enura last week yeah nura sɛ mi hia nkwadaa ntɔtɔ fifi wa bi agya wɔn mo kita champagne de nenam kyerɛ sɛ wɔn agye wɔn gye wɔn ani wɔn mo sɛ anhwɛ yɛ mu fa na nya de school wɔn bɛnya bi akɔ edu wɔkyefo se nkwadaa tena ase kyerɛ sɔ hwɛ BCE no wɔn mo yɛ 620,000 ɛna wɔn mo kyerɛ yɛ nanso wɔn mo yɛ estimate no a nipa ebetimi akɔ school ni bie no let's say 607,000 pe enti uhwehwɛ mu akɔ a buru bɛyɛ sɛ 72,000 wɔn mo de enya classroom kwa ne aposu wɔn de wɔn akɔ sua de ni bi esan sɛ baabi a schools no wɔ wɔn mo capacity ni swa sɛ bi a pam senior high school betimi afa nkwadaa 10 na sɛ enipa bɛyɛ sɛ 10,000 ɛne aka akyire a 10 pɛ no wɔbɛfa wɔn mo aka nyinaa wɔn mfa bi nka ho ɛno ne asɛm no tintin ne tie wɔn mo nyinaa no nti wɔka de akyerɛ aban sɛ aban statistics ni nie Sompa bɔ so no de aban ate deda sɛ animanim yɛ sɛneɛ fomeka board kora na ade bɛyɛ temporary structure bi na nkora na akɔtena makɔsua de a ɛne ɛnyɛ sa anya hwee kwada bɛyɛ sɛ 72,000 de nya de a wɔn bɛnya baabi kora asua de na so wɔbɛnya school ni bi kora ɛde akɔ we nyinaa so wɔ kan de akyerɛ bia na ka double track yi ka we mu bakwa anɔpa ne awia we mu bakwa awia ne anɔpa na we mu kwa 3 months na wɔn akɔ na wɔn bɛfie na we so sɛnke wɔ hɔ a bia nke betumi absorb we mu kakra ɛno nso na sese wɔn ayɛ ne sɛ something which is there bibia wɔ hɔ yi ɛno nti wɔn de ɔtɔtɔ de asraban sɛnkɔda 72,000 ne akyire bɛka fie ya wɔn nya sukuu nko bi kura mpo a na nka wɔbɛtumi atwaw nanso yɛhunu sɛ capacity ne hɔ nti ne ahyɛ da akɔ fieli no sɛ wɔn nsa nkɔtwerɛ foforo anhwɛ yɛ atrek wɔn de ba no adu wɔtefo de kan tu hɔ de ama yɛn deda yɛ de ne bɛdi akyire na de ɛwɔ akyire biara no yɛ de ama yɛn nyina wɔn nsɛm ni so na yɛn nane yɛn ho sima baako pɛ ɛmra yɛ ba yɛ de kaseɛ na aka no yɛ de bɛma Emra, me pacho bra na me hwa de wo bag yi. Bra, adan, ena so biem. Hey, time heba me hwa ya me ka se yi ba kun, ani wayi me ensen. Bra, sanya time heba me hwa, esia gyimi ni me fiefo enya de abako ebeso yen. We de udi se ofa ni nyina. Time heba me hwa, me ka se me di one dance ya heaven ena de me kwa akopie. Enti se malaria, we draw ne time heba mixture. Enye enunku o, de nanum ato a wontimi ani die no. Time heba mixture duro no ena ye ma wo. Oba a wo fa afuro de wo ma akoda no fo. Ene akoda woni mfie dumienu entimi num aduro yi bi se obeto aduro yi bi anoma hwe se wakɔ hospital anase lab ame yehu se wo atudie malaria yi bi ansa se opeta meba misa enuro dudu atu a fo ani kyerɛ KNG Herbal Center ewo Emrom Abidjan House ana ba ko so wo atonso wona ko junction eno echi obenya bi atowo over the counter medicine sellers ene herbal shop dodo na em frɛ 0244 417669 kayo set time no TIME time herbal mixture afi malaria fever bi adani ziba ewo mu no betu akọ FDA agi adwade nkratoa yi atu defense clinic aye sciatica expert sciatica no o nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nansia besi ase ho no se ho techema eno ene ye fa ne sciatica na etimi bubu o to ase ka wo se dwe wo siremu wo je ho ba bi a enye na eno na 21st clinic ba ye adwuma pa wo mu ye ntia baso bo ma je ne wo Ghana ha ene amono ne enya asem ketewa wo mu je international awards ahodo mo gi local awards ahodo na anu nso na wo mu bie the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim ha no ebi ni baabi a gi 21st clinic nkoa wo mu de bibiduro ene besa o yare no masa de machine aka ho yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama ade ba ko a wo ma gidi wo mu pa no sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ne hypertension ne ade Ghana ha baabi a wo mu ho enkran ha se ye wo Tantra Hill runabout se wo free enkran eba ye wo wonsa ni fa so uframa saman so na eba nso a wonsa bonkum so eho na wo behu ye 0540 311 311 0540 311 311 na 21st clinic still wo me sciatica expert. In the stillness of the morning, before the noise of the day begins, there is a sound rising, a sound of prayer, a sound of power, and a sound of victory. Yamawakwaba was Sompa First Service. I was Sompa TV, ne Sompa Radio. Your early morning altar of encounter. Join Bishop Albesaki Kwambo. Onyankopon di fa wastra no eweye brem. Enam ne nsa so ama Onyankopon we ya hon wade pi. Through this prophetic platform,
destinies are aligned, burdens are lifted, and lives are transformed. We need to teach us some perfect service. Our home a TV program keke. A bra or so near Sasisia. A bro Yankupon Casa Chenemba. Set your alarm, tell a friend, gather your family, and let the Spirit of God reposition your life. And Mason perfect service in Chow Home Hoda. A Yadrada Kusi if you are Danopa. Anopano Nunkusi Anopanunsia. Fawudanina share radins. Na erade beye. Sompa TV, Emma Aketiapa. Emma Ketuapa mpa ebusuan ye damase ye to akase bono eso omanfo a ete anomanje esuoja junction ye woso amemensi no emu asantemantam rom de adesrede eto Ghana water adwumakuo no animu se adaworo ma be bosome mienu ni akire ni ensuo atwa ewo mpotem ho a wo munya bi kura no wo manom nkole ekusku a wo bebresa eto da kresa akoda kro no tena fie sanse ensuo a wo bedware no ebi ni ho na ehase wa bra na nkane ano edundundum se se aban se wo to ne mama nkane ye gina so nsuo isu a bepomene emaye enti wo masre Ghana water adwumakuo no se wo munya bibi emfa ho no wo mo brepa Bye, no, so by me by so many 2 weeks. And I can't express from my alien, so because your bread. Trap my alcohol, so you are your cross of crime. And I know so you're risky. Or scarce and I buy a swoop into the speed never. It's me up. There 2 months, dear. The answer your black power, man, come on, monsieur. Since you have formed your processor, there's almost say on me. 2 months in the year, so that you couldn't use the person show from the Bible. They are the person show from the Bible. Yes, a lot of times for us, maybe be 5 years soon for my yes, through my soldier for your bread pie, you shoe. Yes, through me, be a baby, and so still I'm not a baby or tabby. Yes, through my major is soon be my slow my more fancy. The view of us would be able to take a yes, through me, you should make young because this is a perception, my woman, how much you perception is slow. What else for the man, is slow. If it's a bear, you said the beer, you couldn't so awful. You said the beer, you couldn't so awful. This may your bad time. Missing your mind is all percent so. Ubago school, this also around of how you could answer. Go up background. That time, over quite you man, as I meet. Yes, and Penny my hand is said the brewer habit. If you will be cross and obey walk. Would be this was Sena Dodge and San Wako Apple Sensu until Pamuk Show. The Yabini, Mumma and I bread of the ceremony. Way a year anomanje a soja junction or manphobia at Teho. And I'll say, a woman ya money boni bawa bedu edin komui. A fair young fan 7 ewo amanone. Amanani semuno, me amofa. Kestama, so na Prime Minister ewo UK. Or Henry Charles, King Charles Krumo. Na, if it's in our church, Muno, and the idea betu and him say, Manfoni bebre. Ewa jini mopose bayanka, Kestama, onsi from Sans and Yama warrior, ewo UK no, frakra. Nano, yeah, wamokoye, UN for acquire repatriation vote, yeah. Ghana mpo and the raise you plenary ho ma wa moko to aba e ma customer 2 years say no kra pa yen criminalize no say obia o yes slave trade bia e ma nam so kra ma olukemi wa number kan say e dey am so no e ma say wa twe customer on ne ti ado anwoma so and na o twe atwa mu na wieye labor for party for no bi e ba abontene be ka say ne customer e hie no de woman na nya adwena hwe yi a won be force na amana resign ne customer say won no nanko on customer wo ba twu mumu a zo bi a wo pododo no wo ba twi mu tan go esa ne tembe ko na wieye na wono wonsi fom nne wo kyena ka ho wo pa wo nkonkwashepo ana Mediterranean Sea no wo mu fa teaspoon enfa nkonum ni nyina wo straight of Hormuz ne so golf no mu wo mu nkonum ni nyina wo betwa ne bra wie ansana wakona homegye mu we yensam a customer wode atodwa na sesi ya me no ka sei MPs ni bebre etro support e de ama sesi kura me no ka sei kura ukopie mu
housing secretary penny pa was one no customer what an cheap pampers meter about down and MPs ni bebre as so much an titru pan the cabinet MPs no now so last week and the minister bako or resigning ya one also joining force say customer must resign and one not me must resign just one resign back cry we an ensemble send ya tia pepe ya e bebo ho kama e de ema wo na ensam no a time heba mixture abo echidom kama na haja special local foods and so abo echidom kasa na chia mineral water ebo yempiano eno ena bra na yate so Sompa 106.5 enkra ha sei no upie mu asante mantem Sompa 93.1 wono so je kase ne bogun mu adafopa radio eno wo Emmanuel Macron bobo no pe e France ahinkro Paris no mu wono so je kase yi Sompa 101.1 e takwa Sompa 103.3 watakrade Sompa 106.1 e Techiman and afe Sompa 98.9 wo sunyane Sompa 90.7 e Nkranza Sompa 101.3 eno ewo doma ena doma ho na doma FM 100.7 eji kase kanehia man radio so je tutu pete afi Kingdom 106.1 eno wa mankesim udi koda na so bia radio phone nyina wo no yenso yegina mutua mu sa belaba ena afi Facebook ni Sompa 106.5 FM Accra, YouTube ni Sompa FM Live, www.sompaonline.com so. Ensemi dodo na agu ho a wo betime akwakenkan bie. Enuanom a yaje bre ebe kenkan ensemi de ma wo bra na St Augustine edi to Facebook ni so na bre tuba. Enso boye pia voices ni nyina agu mama yen no. Eye me. Odoma nkoma chia me. OBREMPONG-NANA. KWAKU AMPOMAH. Mini aba. Adwoa Asare yadamu nyina se amamumu enitia adehye